Premtobre Kasee no so. Na ochiami owo Hwediem Traditional Council wa hafmantam na opon chicheku e de ato contractor no oye Kenyasi Hwediem kwan no a waja ato ho nse won pene kasa bi a womra te so batata na amana ye confused. Na nansem oni Adom TV e de nkomoye. Ochiame a ono ene wo Hwediem Traditional Council ewo ahafo na opon chicheku e de ato contractor ni din e de Kofi Job se won hwe se sika wokogye ewo New Mont Ghana ho $9.1 million so de ye akwan hodo bi won patemu a watena se sika no so no omane nyantem no nkoto edwuma ne so na nei animabunu a womo ewo Kenyasi e de ko Hwediem e de atodwa se contractor yi a momodene ama meye kwan na enya de a womo nso be ma na sumdue Kofi Job yesroni diemu wana kwa wo yesika no saka ma yehu na ni kyina ya brakwa so mayen nyese ahoto ade ahoto Ghana ha se sika na agi ya no ye kotua kama ho atowa na yesu ye di komodi a yempene sa baso na agi sika no kwa bosia ba bi so a wo ma yehunu na no mo ye no emwa oma no nkoso mputu nkoso esa na matem ko nyanam ye ha yen baka ya se futuro Hwediem futuro ba ne sai ye de na matem yesu ani mo hwe Onipa no enede nsem tudwama ahafo Kenyasi Development Association Kwame Japan enso ni Adom News nsentwofo kasa no wode sumbo ebo New Mont Ghana so motimi atam sika botini sei ede akoma contractor na sese wo mo enhu de opa kire no bia ye kwanya ana wo ye project bia wo ye duru ba bia no register certificate na de wa ye na etua oka eye den ekoba ne sei na ahafo Kenyasi Hwediem kwan ko ade yenye kwa ni nwiasu ni montofo etua sika ni nyina edie be de siye ensa be na hye chire jinjim ni montensa e ka se ni montua sika ro abre nwie ekwan no ye dwene ho so a ye ntiase menyini se Ghana ha biasi se contractor ye kwa owie ezini sika nyina etua ma